abusuafo ya chiachia obi bia ba chinchina twan TV so samre yo eye munyina munnim asema atu Kumawood asem ya asema atu ye etese yeda kwa yentimi nda asemi ba ye nso atiefo a mutie chinchina twan TV ne atiefo obi ase afa na nyina mo anyi ye mu munyina mudi asem yachi obi apeso hu asem yi puma sibre enti yeduaduom edi asem yachi ama nyame adom police one saka nipa bonifo wudi a odi yedwin Abass wi ama aban e de no kotu ne yeda yede abanki e kokot ene yeda okọ face aban ni ni kodi kene yede abanki akodina court na yenya yenam sini samsin sesia a wo Askore municipal court wo a wode information ye koso ho bia obetwa ho mfoni ade atrey enti moma yankwa homa no so ne samson siasia enko di nketa ho abra ye koso okoto ne de esi okoto hello hello samson siasia na boko de nyame adumo yeti ase ye darade ase na ye nyina ye nim se ene na ye da ye de owudini a wodi ye nua Abass nkwa firi nsem ekokot na wakopiem okoto minya ede na esi okoto ede na ekoso abrantie no sesia no yede nda okoto ya jeli na ana ye jano ana ya yesi yenkuni di ana ede na ekoso ye koso okoto no kanfo ni kire na yehu de ekọ yo mefa akwanya iso na machia watiefo nyina na madda chinchina twan TV ase se dane da nyina mkoso na mu information ede ho ayi kire ede breye na de chen se abra e babeduru court ho no aha de ha butu me se unya baabi kura mpo no wagina na abra de abrante yi bai me se eja court de anasa posifo de se wanya ni ho anasa unya ni ho de den ya edu begina da kam ya de abrante ya kwa gina da kam oyi na no hwie nye ye de be ye ne se afa ebebu mulabu no so na de eye mayi ne se sa unim se ewudie ne na Abass nkwa na sa okun no aha wo se awudie na ekọ so nse anya Abass nkwa na wakun no we ka ho a wakun nipa miensa mu a let us say minyanti ya abranche sa owudi ni no wodi nka die wu kura dada ansa wo beye ye nua Abass nso awu mo we ka ho nipa miensa mu a en wakun wo mo enti aposifo de sa kwadu we nyina abọ ne se pim ale si ame no kasa ide oma ye se omo se ekọ omo de na ekohyem na omo asa ye hwehwemu na afi no eda eto so eye miensa ewo December mu no December busumi mu no omo asa de na ba na afi de omo twada ma no se ne so obekwa kodim wo haw so obekwa kodim afi o se senyo ni nyina no ebegina court nsem de si ande ye nia brigidi pa a enya asem ketwa yo enti sesia no omo de ne kosie se eye December de to so miensa sa de na aba court okay enti sesia no court wo no abranche na bisuafo ba ho bi abranche na bisuafo ba ho bi pa na so the way na security tight no ho kura wontumi nya ho bisa posifo aye ho ma se pim mate kura se so o camera kura udi ka video kura no a police wana je camera no kura ase camera no a posifo aje camera na se no a me se wo hwe ha ze si am no ka se movie stars aye ha ma se twum enso no wo twen phone na wo mfa ho ne star wo ye obeje phone na firi wonsem yo net se security aye tight net se Ghana police ni abre se Abass wo na nipa kro na di na wu ne de o mo kema ne nyekwa o ma so ase no pampe ena asem ketu akra enya asem ketu akra me so ba ha si a unya baabi kura mpo no wagina ese na posifo mefa sa kwanya wesu na mada posifo nyina ase se asem yi ba ye yo man tena asem yi so na motumi atu ho na mo ama yensa atumi aka abrante o widini no mefa sa kwanya wesu na mada o mase na machia matiefo ne mahwefo da ne da nyina o mo hwe chinchina atwan TV so masere nyame adom ama o mo se awurade nkoso nhira o mo saa na o mo nya credits emfa hwe yo siasia ne ye dase yanso ye wo ho a ye boy ho modern edie hia bibia na ye beba ahoma no so na ye pita de ekọ bi so ebesi wo ho bia no Mr. Odaroma no ma ya so atede ekọ so ho asem we de ye nyambre ye ni bia kire because
asɛm kɛseɛ ɛna ato yɛ no nokwasɛm yɛda ase paa ne wo mbrɛ yɛda ase ne wo ɛne mbrɛ me nso meda ase firi sɛ afei na ɛsei na ɔmode aberante no ahyɛ kaa mu a ɔmode no kɔ nti yɛgu so a yɛdi akyire no sɛsi a deɛ ɔmode ɛbɛba no ahyɛ biara kɛm a ɔmode ne kɔ ɔmode no reman ahyɛ kaa mu a ɔmode no akɔ akɔsie ɔmode no kɔsi aban kɔkɔ nti no yɛgu so a yɛdi akyire na di deɛ akyire ɛbɛba biara no di yɛde ho akyire mmuayɛ abrɛ mu yɛda ase wei ɛyɛ yɛsomfoɔ santensiasia na mote ne nka wɔ ahoma no so ɛyɛ deɛ ɛrekɔ so ɔkɔɔto da no ho nyinaa ɛna wɔde case no nyinaa brɛɛ no yɛda obi biara ase wo a wotie Kinkyerɛ Twa TV yɛnim hwammɔ yɛbiara monkɔ so na mo subscribe na monhwɛ Kinkyerɛ Twa TV na deɛ ɛbɛsi biara no yɛde bɛbrɛ mu deɛ ɛbɛsi biara no yɛde bɛbrɛ mu yɛda obi biara ase